Denti wo sa maami ya begira ho ya se abrante ye kromfo abrante yi tiam se we fra kra ne ba ye no anye kromfo no ba wo ba ye we mo wo diri che despot no wo ta no so ewiase ye nam nyina de ekuti emu ni ahwe yi akoda aketo akora ye de wudi ni si ho no hwe yi no wa mu ni anto Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya ne moroso yatrase no nso de na Nyansapo so Nyansapo nso de a ene ne yesane ne madwemba kwan so ne yesane ne de a ene ne nya wo mu mutiri mu bobe no mu nim de na o maboaye yesane sanse se bodam ni bopa bodam ni ena esane na nke beye de sami mitifia he na nani ha na yire da ha ne mehwe na abranti bi ni a wasime ba asumesi ho na enti abrante no wo fira kra no pa no wo enti ma me woni na nkasa me na nka bi so oh mi fira kra ebi kura mi firi kura asumesi so na wodi hu be keka nsam no bese wo abrewa wo kan nyina sabtama no onyanwu ya kamera ni sin so no wo kan nyina wo so wonye kromfo oba baba no ne mpena no nana ya ho no ba ne mpena ho no ba onye kromfo na abrewa wadwene nya adwuma kra no abodam a on kromfo hye boxer kromfo be no okowia de no hye boxer na ma me say wo maame no wo ka asa no efi afọ mehwe na ya afiri bra abranti wo so ba wo so abranti mu no ogira ho wo kra nko wo nwane dabi so no ba ne ge ho ntie de so onye kromfo nti odwane ya de abranti wo so ba wo e ba ne se no ba wo enam sa wo maame na de a wo ba ne ye wudi mu hu bi nti wa me abura abranti ne ko ne to a na ho se me na me maame ne maame no a meka se wo na ama kwa akra ma me ba me yele ne bo adwaman me hu ba bia de ko no na se wadwen ye o se asew ba no one na se bai wo mienu nyina anim ne wo moye bibia wo moye ti bi kura na oka hu bi na nasa na ebu adwaman wo sa na meka kire wo ti akoba ne se di a ene e wonyi nani no mfan mo mfan hye bibi se ne be ya ne ba no okra no emmo ne maame kwadu se utifio na okofo ba na wu be ma ba na wu ohe o maame no nso a pede mihu ye na meken se ohe a oye muslimini cause ma ya fi na wagu no nti na meka ne sa enu se muslimin som de pepepe jo nyade a moni je ho enti obi abrante mami fa hu gina wo se oba ne abranti e na okọ ba bi sa na ye ne sa ke be yode enti no yenhwe de akoso a wotumi apai obi e ba kromfo amie ku abran pese hwe a sa de na kromfo ne ye de ma konti ma se de yesi baba ta wo ye mo nhyehyɛ wo kora na ye de e buro sa nipa no ne hona obi menya kromfo soja ni ya da nkyira wonu mkuni wo se menya kromfo mudi ade bo na waye mre nyina wotumi kasa menya kromfo wo de wabu na mo waye mre ade na munya ne hona momfa ne maposifo na abrewa hona wo mu dina so na ye kum nipa no se wo ye kromfo ne maame panyine wote ho no ase na sa de no hunu ko e koso okroma ba so akase wo ba wase ne ho
wase no de na aka kire no pie bra ha brantie so ba wo waso wa ma na ye de na mhunu da brantie so si mem da bi kro be keka se bi e chese de mpra no wo na ma me kwa se bi mra ha wa kire me de wote de nti wo sa ma me ya begira ho ya se abrantie ye kromfo abrantie yi tiam se we fra kra ne ba ye no anye kromfo no ba wo ba ye wi mo wo diri che despot no wo tano so mo wo diri che no despot o tano so o se kwa me mo wo diri che kesbe won so to aso ho sa kromfo yi wan kwa despot fi ankwa kesbe fi o benya ne ma papa bi afa no fra kra na tokro ma no tokro ha no wo ba wi ade e de ade du be wi aye mo amohwe no wo wi ade mo ankasa no mo hwe no de ene no wo wi na ewi ase no ade ede ye wo a enye ode mfa anya oyonko me se saade ye wo bi a wo bo abrante ye di bia wo mfiri saabere yi sese na wi ye beba sa boys no nso ana omuguo no ene wo mo di mu akutire nyina abra wo bia no a wo de krono ensuo besi wo se ya obetimi adwade ama ne ho fie wo bia da bia meka se ye nyina ya ye bone ye nyina ya akromfo na wonkwa abontere nkwafa de kasie ni nti no wo kuna ne tewa wo fa na de awanka nche na ye krono ukodi dakure bi buro so awanka ye krono o maame ade a wo fa ya awanka nche na ye krono en nyamesom na mo se yesom ne Ghana na kremusum no oncheche krono mu krono bia ye krono se nipa na nka nche na wafa no wanachi nkwa abokro no enti ye nyina no broni be ka se indirectly ye akromfo ti sa ukwachi wunu akromfo a wonde wantimi ancha no so no wonde okoye ma ni pie ya enye nnam ho na wugina Ghana ye fra bi instant justice emra ni tia se amunum hwa wakuno ade bi wo hokora a wafa asi a ayera ebi esipen a brantie bia atade ehye no ene kronfo na wokobo krono na ankasa na atade the same ye pam no kronfo no obetu we na na owro na atade no ohun se bi na hye no owro ene wo mu nyina atwa omu sia ene omu hye asese omu pai abrantie ofufure kronfo omabo na kuna wi ekowi achi ne wiem na ye se enye ono a enunti na ye fie bibi instant justice wo Ghana hanma ya mamra ni tia sa wochi kromfo empapozifo a ya mo mutumi so mutumi chi kromfo no this kromfo no mom ye na dwe se oni apozifo no besi akan we otutuo de back ene na apozifo no so to wo mo de eti ebo na awu anu awu enye sa oposi ni kura na wo no abaya ma otuo kura no emra ma no kwan wo beto kura fa bone na no de bone na ba bia enkunu ni abefa no de ye de na ko hospital tina we no se wa anwu a wo ye kromfo kura se ni otie bia na ma no so na ye de ko hospital enti wonni to me se woji wo bi kra fi ni nsam se wo ye kromfo abrewa fine yamra brante ne de no so eye abrante a wonwade ye wonni yere afi no wasi so a wo fefe twa se printekiti o se ka ene nkran no okwa no ba no therefore eye Ghana de to sika no 2.4 240 Ghana cedis 7 o kwa 7 say ne 7 770 cedis there be abrewa and then 70 cedis in Accra 1.2 1 million and 200 that's all and you say okwa no ba no 2.4 e no kwa say wakosi circle and you see circle baby awokwa abesa ato aso case kama what me atwa afaka 2.4 abrante awo ye adwuma e ba wo mpena ho abrewa memisa emema ekoda emma enchen a enye wo mo yere no no abrewa say na usi hu no fa oba enye wo yere ebi gura me ka say kura no wo mpena fine but wabusuafo nim se wo ne abaya yi twempena wabusuafo nim se wo ne be ma yi twempena obi anim ti mumienu nkwa na munim se mo twempena be ma timi nya akoduru kode oba ho na oba timi nya akoduru koda be ma ho weekend ni nyina na obekọ be ma no no ompie na abusuafo mu anse ene yesi ye frɛ bibi one room self contain toilet room bath house room ti be ma no mom na opie aduane ya no akoto na ode aba inside
ne maame ye aduane wote ndie ma na me de mi kodim ndem mu na baba na di bi oba nche na be ma nso be kwa saa one room self contained ti be ma ni mpie e we pia na opapa kwa adwuma o maame kwa adwuma me amare witness bi pen o kwa adwuma nsa na ba na pia na be ma na pie abrewa sa ne me ne mafo e koso no se na ni hu sitie e ya de wo se so sa enene nipa boni aba nanka oba ne be ma no wo mu mienu edi nkita ho na ya dwene hia oba ko be ma ho a enye won okay ene be ma so ko oba ho a ankenye won na ne nipa ya ba no penisapa wo bai ewukunu wa nka nkyere be ma no ene be ma na ba miniwiye pa sese be ma eni so oba yi wukunu no one na ase no na te a ko mfiri nkana mata no so abro bi no nso ye pa ebi nim pa zo mo ye ebi kura na abrante wonim so one na ase no na te ebi kura no wonim so wo mpra pa ana so wo kunu emrante ni bebre minimo ba bi a wo kana asem a onyema nafu apie no be ma ese ne pe o se a won de apemfo no pe chinchinchina wo ba wonyem no ope no pe so ne da wono saa no enye kwa wo aduro bi a wo ya wo hia wo pemfo ho bibi na otimi faka free akra abekuma se wo ba wo mpena ho se wa ba wo mpena ho na wo ba ye eye msenye da wo ba ye no kra na ihunu dabi wa hye wa ache wa hye wa ache mze da brade ache na na me eye me wanwa se wono no ebra wo mu kire no aye ken enti wa tiama nkase na ya abro ni yesi me yewufo wakakra se na ya ipie ye ne yesi wo se ai wo kromfo kromfo ono no boa no wo pai kromfo ni bi ase de na ya suban wo da na de no ne da na ni mu twen no e da na ni mu twen ne pa ena ewiase aye wo no ade bi wo ho no mu a ye frɛ no boni nsuma sa beba no ne taaye sa brante no ne taaye boni nsuma ntu beye no dako yesi nyame ayi so krata sesi ayi aye wo ho yi a yesi abrante yi kromfo ya bo na kunu abeba e wo hu mfiri wo hu mfiri ebi kura beye na danfo bi nim sa wo mpana ne mpana no ede ye nipa bi nim sa ne mpana no enwo asem beba beko no na woto adedi woto anedi kura wo saase wi ho a abeda so aba we na wi ko no ho a opa kuro no ma yi kuro no pa ye ne de enye na kuro no pa ye enye na so ho ni sa asem na ye dina no wo pa wo na me ka bibi ne se sa boni we ya wo mu adie no boni mfiri wo mu ntumada mu da ebe sasa de o machi emojaka gu onyame mpe me se abrante bibiribi kama sa obeto iron rods esoro ha me se adwan ye fori bi na wi atone ma no ebro de taxi ba ya wo be fa no nipa wi atone ma no na firi ho ya kire abrante kuru ha fo abrante de awi wo se nya awi o me nya kromfo sabra me tuo me mpa abontimpire efire me mpie ti me sister panyini no wote ase ba was ya awiro ho se mi da me ti wi abontene me nko me sister panyini no akosoro ho ba was abrante bi ayekuru me wira ho ade was sabrante we de wonye kromfo se de was ayi ni ti ayi na bodwi eni se de was ti na taade o hye no wonye kromfo obi na atona de na ma no ampa iron rose obe fano so ha apetra pa ha mrantie eburo no afi mi nue se bro top wo se enti mu kumi ewurade enti mu kumi menye kromfo mo de mo mfa me nkwa ma presifo menye kromfo ayire ehu titim babam ye buro no ikun no na de ge bi chugo kromfo ye kuno ani ye kuno
Nini abeme wu tanta bi pa. Sa ba ye woke bi kura be ko no aye abortion be nan. Be ka kire wo. Afie esi ye no da ho te so abrante ba kokoma eyi so blog so ni tiri so panic. Jesus. My sister kan wo no a wo ka kire mi su mi a wo ka kire mi su. Abrante ye wu. Me do wara se edu. Se nipa no a obi obo abrante ni bie ente ase. Petra pahabrante ewu obi oka ho bi ewu. Papa panyiro kwanyina ho ye arazo so fi we ro bobokro no wu ne ba romanfo wu no ne ba wu bi ne ba ba na etwam ha me gina ha ni abra krofo si kunwa ne enkum no we mu ni abema na ewiase ye frɛ be wiase be wiase na aya awero ho ade yi a wuye be wiase na aya ni berie ade yi a wuye be wiase na aya manso matena ha ka asem bi da e de etufo sa abatan ana mrante ne maba wase ye wire fra ne se ewiase ade a ehu pa ne wodo se wo pe kai a ne se ade a ehu pa ne wodo awade egu wo court bebrebe nya adofo Odo no mo de yoye wa anyi a mempene kura monye mamefo no so wahu na enso saa wodo no ne poma ye de bekuta ni ahweyi sa na mo odo no timi agina che o ma hweyi ni firi tope odo na yira ewiase a ye nam nyina de ekuta emu ni ahweyi akoda aketo akora ye de wudi ni si ho no hweyi no wa muni anto akoda na ya ase a wo wia no wo so wo pre na ya ahweyi wo tutu kura ahweyi wo betu kwan ye betu wofo be me na akontu a wo koro no hweyi o adwuma a wo koye hweyi o wo be yi a wo kofa no hweyi o be me yi a wo kofa no hweyi o eno kure pa Nyankopɔ bo nipa ade ba ko pe kuta yen a eye nkwa ene ahweyi bitu obi timi ye bibia kikiri atonse sepka obi jare ko waka say na atepo ba pa simple ade kame anka mempene me de mani behwe odin asemi mfi ebra asem na wiye ye beba no antepo ma ade wanyu na ase wonfi na wo mo ye na beka say wo bu ya asa nye na sem say na me tumi bo ehwe yie e de asem no ba bia me de befa a menya menyina so san na wakasa umfiti prekope na isa wa anhwe yie okay unya ahwe yie nso a utimi buabua ne yie sa se kwakuya nansi okwi anase akoko ko ne yiri kuru okwi anase akoko wode na hye botom so de ahoma chende ko asiti akoko emo no so de bisa ne be wukunu we be me so be fi obi aka dan wo kromfo we na ade wo ba ama no se de be afi obi wukunu we wo so asori ko ehwa na maami won so si kwa no so ko ya na oduru be bo se kane ne people bi wo ho we say de bi we say ahwemu so tu na ni na se ni asiwe wasi metu na ade ma me pe wado wasi yeso ko asiwe hia wasi de bi asiwe nyina wa wona nde saa no akoto no so abeto wontimi so bi koto no aso makoko oda ho no akoko e wa mo anope me ko hwe e wona ho ti wada woro ma so wachi na hwe obutu mu afa aso ade na ebu mi sa wona na e ka na bomofu bi firi nkwanche ni bi firi ade e di asemi tu ani kwaku eni mo asem fa ne nsan wura boto no mu hwe osimi boto de ma masem fa ne nsan wura eni ejabofo se eni kwaku ma mesumi fa me nsan wura mu ani ye nhwe osi eni ejabofo wo de be ma do nsan wura na wo nsan a wo di be wura boto e mu ye be ka kire wa no se fa wura mu nyansa so fa wo nsa de keke mu nyansa so na twini nyansa so na asem ni mu yaye no bua ni nyansa so obofo semate afi odi ne nsa no kwa se ko kama kokko no twini ne nsa boko akokko anye koro
oyi ne nsa kwaku sete say ya so sete say wo wunya abotre kwaku akokɔ no wo ye botonu kuku ni botonu nanso said there was a tumi ka di wachira bedri ha no pom yinu no fa nkoto akoko ni bi nkomonwe jina ha wo se wo fo wo bu ya ni yi otunu botonu ayi pom yinu no de amanase na se de ko bo fo aminatu akoko ne ka ekwan bi so no wo se de bofo asie bu asem no eyade a na betumi ama waregya ye aba eyade e betumi ne wone nasene ntem aye basa ene mafo a anwe kura akoti ne kwa so no akokunu mase kogu me sa enti mekwa akokunu go obofo wi a obekọ abere wa fe no no nso besi kwa so akọ ene me mane nkodu fie no akokunu de nam no so sinti de an ba wonue nanso won kwan ya bomofo fa so a obu aye ene mafo yi bia pemanim guase agidin yi bia enka obe butu boto se aba ye kura ohuru se da akokwe na he boto emu kokua na so nya no kwafo na akokwe na he purupuru mi yan he abodede amanipa abefum wa se ananse akowia na se ade nanso hu ahweyi a bomofo no edibu asem no entene se abrabo a ye boy bibia ye ye bia no eyahwe abraham da se yemfensie ya wate nyame nhyirawo na onye wo kese se de bia ye ba o man bi na ye de bu yekutodwom abro na se wo chia aye opelu alo ya apelu okay apelu na no obesiesie mi kama me dana se papa so hu na bere wa mobo you say tie ya meti kumase nipa bebre wo ho ye tie me pa na ba bi a wono wo na wotumi hu se abrewai ade a wo ye maye ni ese enije ahomeka enti ejaka me nsuo sika kakra de mede bekwa akoma no ana na be mienu miensa di sika de mede bekwa akoma maami no wonso wodi ato bibi adi amra akoma atode ye ne ba se wo ya na ni age me dana se papa de wo ye nyi wono nko ano ho no ye ma no wo ye ma eman nyina saade a me ye se nyi wono nko deti saade a me ye no eboa wo man na anu me nije pa ntibi dana se nyame nhira no beebi a woyi firi ye no nyankopon hye ho ma lo ya apelu beebi a wo edana koma so se wo hwehwe no nyankopon wonye ma nasomdwiem nyame nasomdwiem se de yesesa wo ma obi nipa enyame nipa ensuo atrema nyankopon nye ni kuru wa ma mani muso enfamano arefo abreware yi so ena edigina ne ade asi wo ya abrante wo ya baba medie de meka ede a kire wo ne se hweyi na wankoda ba bi edem abra onye wo yire kura mpo no kura no toda emai wan hweya na asem okoto na ne anya wo yire hweyi de anya ukunu hweyi no wankoda ne nchen ama ade anchen isanse enne mema ni bebrayo ma se ma ni bi enye enti onfo baba ko no natena ma ni bebrayo ma sa ma ni bebrayo ma dwen se mema ni bi enye to onfa be ma ba ko no natena kwaku wo ho kwame wo ho ya wo ho edudi ade obefre area boys no ma ba be hawo hweyi na onina ankod ne dem ankoda ho ama ade anche hweyi no ankofo obeyire hweyi ena wo che kromfo a wankobo ni bi isanse wo minu mienu ye nyina obi enu a de akromfo nsuo ne sapo ne samnesi wa ebedwa ma ehu afie ukokum obi se wo ye kromfo no owura fi wo nso de a waye ehun sasa ebedi wachi meka ne se ya omse wo de kromfo nwi a woda kromfo wi a woda nka beti kromfo wi a meda nanso no nso nkyere se menyi obi kra mfamfiri ne nsem abra mini se atumi no de obetimi aya ne se wo bechi na gina ho wafre nipa no ma beka ho na mode na koma aposifo emfa wo nsan ka ne da emunu nyene kra mfamfiri ne nsem eye bonefo kase ebi wa be kwa hwem na nye ono onye kromfo sa to betimi de ne kra na ba ne baka na wo de be enye yi wakum nipa na unim de beto da achi ana unim
enti hwe aha ene disi medini abuja pani owusu aduomi emamu nyina mo ene hwa waji ahenewa Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyi bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na Amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya